yɛne mo tena kroma 8 years o yɛne mo tena kroma 8 years NPP for muntie hwɛ deɛ wɔsɛ mo yɛ no mo nyɛ ma adwen sɛ mo bɛyɛ esan sɛ mo nyɛ ma adwen sɛ mo bɛyɛ no yɛnso yɛ ba yɛbɛka no nwunwuno no kure kwan so kɔpem sɛ mo bɛyɛ ma adwen sɛ mo yɛ nneɔma na ɛwɔ sɛ mo yɛ no you say anytime bia akwakwa yɛ te sɛ MPP for are so desperate on desperation ni bi ni sɛ asɛ ye mulusu ye no monte mo ho ase enti asɛ bibia ɛwɔ sɛ mo ka ho asɛm MPP for mo so desperate minima de kro asɛ mo hwi ye no mo ye wɔ sɛ mo ye enti asɛ ɛwɔ sɛ mo bɛka bi anasɛ ɛwɔ sɛ mo bɛyɛ bibi keke na nipa hu sɛ mo nso mo hyɛ hɔ ba yɛne mo tena kroma 8 years 8 good years. In fact, the last 4 years of Nana Dudanko Akufo-Addo aban na se yete bonsam jim. Nhyira fan. Me di kan say from 2021 no me de na me nhusi ye president e wo Ghana ha. Ne e wo papa bi a na ote akonya bi so. But say ne e wo president pa no ne eni bi. Ana president bibi timi si wa ha no amiana no. Nana Akufo-Addo asem na me kan yo. Na wa miana no. Na asem si wa abrochira Nana Akufo-Addo bete. So obi wu abrochira ne wa president so obi wu abrochira president betimi kura ma mu yakọ na ye nkrofo awu okrom ha na onteye Ghana fo a no mu bre at that time na ne ekeka mu no wonte but not me ti abrochire de ekoka ho brofo no ato ayampia ne eti krom ha o enti se mete se ne MPP fo ani abre na mpeso mu ka bibia te se de omu dwene what na catch you say amanyofo omu ko opposition na e na omu dwene e na omu hu nyansa amanyoni bia wo opposition na e na ohu nyansa afi na ne nyansa na ba amanyoni bia o opposition na odwene te se Ghana ni e na MPP fo peso mu dwene te se omu ye Ghana fo as if say enyo omu na nanu ya just 3 months ye wa march mo 3 months ago na MPP phone ne die so just 3 months no mo kekem esu and nam left and right just to find fault with John Dramani Mahama and am there tro propaganda just say mo pese mo ka bibia ma yes John Mahama ye kan ye John Mahama ye kan ye John Mahama me say onya hwe o